Yo, Samri, ya bompaye. Osoro ene asase ewura wona tumi nyina eye wodia. Dia yeye ne na ase e ma wo hweso pa ene obambo. Wode ye ekọ, wode ye eba. Wadom nti ene yete ase. Ene nso oma yaba won onim ebiti wansem. Na mkronkron so kasa kire se de be ya ebifiri ya be kọ no. Ne ye kọ na ahoapen kasie mu. Ela wase e ne Awurade Yesu din mu. Amen. Iwoni nyina ebetrance efa aduane ho asam no na yebobọ so na enche ebeka kosi baabi na afi ebere esemu no Onyankopɔn ma ye ho kwaya ne atoa so ti de yeke nyina no enye bibi aye ka na ewia ya ba so ya pon yesi inidiye eko fie no a die na idi akane no a no a na namu Onyankopɔn asam no eba ye nche na ebeboae na Onyankopɔn tesoro ho no hweye akoma na asam oba edidi akiri ene ho ehia yen ene sedi isifa nyame asam ene Onyankopɔn asam sa ehia yen so a Onyankopɔn hunu imebre no a munya gene se o me yare a akọ yara sabia nti manili yekura no arotafo wo ho nti me yare a ekwa amasa me yade o mama madura nom wo ye okra boni papa praise the Lord se ni pa unyare a aye che so wo yare eye pa ti prevention is better than cure se putin bo ho bai na wa woto na ho sisi so kama na onhu bibia wo ho eba mo ani age aduane nso eka ho bi na Awurade asem no eba ni nyina akoso a efa mu aba ene no ye be kasa aka nso afa eating poor diet and also eating unhealthy diet ene udi eniane a enye ana ahoden enimu duane a ahoden enimu edie na ebedi kai kenkai Awurade asem no ewo Daniel ngoma no that enyina akenkai pen Daniel chapter 1 yenhwe Awurade asem de o ka kire na yinhwe bibi emfiri ho emebi atwemu Daniel no ko Bible college no mo kai ho asem se aduane ede ma o mo no Daniel no tena asadwene ho se 1 enema mienu ene beye wo ma brabom omo gidie fam omo faith etia ana 2 omo health nso to omo apomuden ane omo som omo hwe Kristo ni papa bia de Awurade asamba ana ba bia owo bia obo bere bia no obehwe saa ne mani nso aka wabrabo ho ogidie ane o health apomuden osom ane apomuden se ye ma ya apomuden ho nsam ehia ye pa na health conscious pa na timi aboae enuane ede ma wo mo no ebe ma wo mo nsanom enuane bi ebe free ohene nche aba no nso no ekwan be fa so aba no nso no enye na biane na nkasa nso mo di ya mo wo mo Daniel no ede adese de ekoto na nanim opani nanim se o mo sre no a enuane ede ma wo mo no ene o mo gidie ni o mo kra enko nti onye ho bibi ma wo mo no adofunu ma ho asem ye o ma di aye ahia asem pa ani ti wo mo anense o ma de Daniel na kan no Awurade ba mu na fi papa ni tie ye di oso mo hwe 10 days san Daniel na kan so de my vegetables eni na ma yinsuo no yen kan ho kakra ne yen hwe na yen kan ho a Daniel chapter 1 me kai fi 12 wo na fi etimi aboa ni nyina de story ne wo eda so wo mo nchai o se 12 ena ose so wonkoa ehwe dadue na omayen afuom aniane eni ensuo mu ensuo enom ose yehwe nema mienu na Daniel to wo monim ye be ma wo nsanom ya ma mo biane adi na wo sere se ye ma mo vegetables eni ensuo imebire ho ase impensuo no mokora Daniel nom
ense se edia ensa ne bema wo mo no ebe supply wo mo ensuo se ensuo de o menom pa yie ensu nom enanhwemu kire se ensuo enom ehu hia papa udidi yi a na udi aduane pa ese wo mo ne se obanum nsuo aka ho mo fan se mo adwene mo se Daniel enye vegetables no nkwa no mo ne wo mo die na ensuo ankasa nso no no wo mo num nsuo pa ensuo ema hoden nti wo de ma se obu wa ne wo sori ye kwa no ensuo ko ebikwa wa anum bi bit matena wo saa ne nsuo onum bi emwa wo ye bone wo ye onipadua bone ti omo esre ese ye ma omo ensuo ene vegetables ene enie ne gen kan to aso a na o kan nyango pa asem no wo se amenka ho ento aso 16 ho no na o se na dadu no ewie edu no me kan free na dadu no ewie edu no uhunu wanim se eyefe na won honam aba wo ho sene mrante wa odi ahenuane enyina no na opani no eyi wan aduane pa ene ensa obenom no na oma won afuom nuane amen ti we ensam a yedi ka kan se wo yedi ewudie adofunu mienu we num edi we ana we num so edi we ndi emena be so ye no na omo di vegetables no omo num so ebere ka ho no no mo ye fe kama pa ye che enkofo bi a omo nom nsa na omo sa di nuane bi a ahoɔden ni mu ɛno na ne yɛhwɛ ho asɛm sɛ udi anuane bi a ahoɔden enimu udi nuane bi a ɛma pomɔden na no yɛsua ehunu sɛ yɛdi vegetables a ɛbɛboa yɛn obi sɛ vegetables deɛ ɔdescribe no sɛ ɛyɛ savior ma Canada that is me sɛ vegetables deɛ ɛyɛ savior yɛhu sɛ yɛbɛdi fruits nso aka ho yɛakyerɛ mo sɛ deɛ fruits yɛbɛsi a yɛbɛ combination ɛno nso opradesi a wa na ɛbɛboa wo nye no nko afei nso yehu sɛ faba anuane antete ɛwɔ ho enso ehia pa sɛ ebedi anuane antete wo mu bɔɔdeɛ no nyinaa bi wo mankani bi wo aburo wheat nom ne oats nom ne ade nyinaa ne vegetables bebree hɔ nso a ebi saa aka ho fruits bebree hɔ bi wo mu ne beri sa anuane no pa yie na fa ebi 6 no so aka ho pumpkin seed no wa be pebi ne wa we flower seed no me pebi ne wa we ne ma bebree woni padua mo sesame seed ni nyina no eka nipa yadidie hu a ebeboa yen enye no nko atadwe ayataga no so eboa yi pa fight diabetes eboa ma hypertension ko form ye ma bebree na eboa sane nani we nyina asa nipa edidi no o de kana ne diet ho a enye no nko a ba ko mienu mi wo mu a ameboa ebre se nyango poma ho kwae dia e be ka ho se ba de direct ya ni ante hu se Daniel no nkrofo no a na o maka o mo ho de o mu di aduane a enye ti ye hwe ebia ye betumi aba sore eni nkrofo bi na enyina ye kwani ye ba obetumi adi aduane boni a di nyango pon se ye nyu ene wo die obi won so ba ye siti amaruade na wadidi eye mo he no nso eni Daniel no nkrofo mo colleagues no other students no de no mo di nuane bi enye ne ensa o mo numi o mo de ti ensa no egu ensa no ne ade na o mo nom but eno nso yehu se na eheda emwa nti se ye pa hoden a ne be se mebia no Nyankopɔn bo aye de a je se ihe ye didie ene enu mu yie pa adidie no onom de ade ba bebre die ntina ne ye behwe on healthy diet die pa hoden ti Daniel no health ene o mo region ti ena o mo nuane a emoa wo mo no na o mo pa nkom bedi ne ka nyina no ye kire wo se duane we ahoden ni papa aduane we ahoden ni mu a de aka de ona be pradese nti wo nam na wo pradese ya nye obi na wo ye no de ka de wo so wuni a wonye wo bia wa na wo ye wa ankasa ho udi nso a udi fa wo ye papa wo ye fa wo ye bone nso a wa na wo ye fa nti mo hia no so pa ye pa ndi se ye pa ho den dia ebenum nsuo ni asa di vegetable so de kan no Bible mu ti de bia busa won senti manum nsuo minum nsuo no nya kura
enye vegetables no nko na ebeboa wo Bible say Daniel no so omo enum nsuo pa se nsuo ne hia pa yi pa di Daniel no papomobin no say apomobin yankasa no say wo pa e so ye discipline on say Daniel no say omo so omo anunuane enye edi omo nim se so omo di enuane enye a di ebefiri mu aba ti embebre won so enuane bo ebe obo so na hu se ni dia di ebe ye ni nie ti mu he no nso enya ngofuko mienu ba ko edi nuane enye ba ko so edi nuane yeye asori mu nso betima ba saa Awurade asem ba ebinom ni akire animdefo ene physicians ene nkofo ebrenu abetini abɔ dawuro sɛ ade we wudi anya ade we wudi anya yebete yemfa nya bibia wode me yare ame ba kyerɛ duma me nkotona mnom saa mentality no a ɛsɛ ni padwene mo no ɛyɛ wewu adwene ne yɛbɔ mpa yɛ sɛ nka awonto to aso mu nipa bi bɛsɔre a na nka wɔn de nimdie bi ni nyansa ne adwene ni aba sɛ yɛbɔ yɛn ho bae kyɛn sɛ bɛnum aduro na nka wɔn atena sɛ anya saa nipa dwene wɔ aduru no mo so nyɛ sɛ aduro nyɛ aduro yare abanum aduro na nso no anka wɔn anyare nso anka wɔn num aduro mo me yɛ no nso amen de wobedi ebetimi asɛe ɛna ebetimi nso ayɛ wuye ti udi aduane yɛ nya spɛde sɛ onipa dua no ana sɛ wahoɔden mu no ɛbɛkɔ yie udi aduane papa aduane yɛ de a hunu sɛ wahoɔden ɛbɛyɛ kama nti sɛ sɛ obu hɔ a odidi yɛ a na wasan ko didi yɛ nso aka ho na wasɛe no odidi yɛ ne papa a to aso de no nko a ɛmfa de ɛnyɛ bi mɛkeka ho mɛsɛe no ɛna obu hɔ sɛ obedidi yɛ nko a so de a wo de didi yɛ nko a na ɔdɔ fa nsɛm de mentehwe de medie na medie odi papa na di bɔne a na de sɛ obi a wokɔ nsuo gu ankorim a ankora abɔ okogu mu no a na anwunu kɔ okogu mu a na anwunu kɔ edi oka sɛ o makɔ nsuo bɛɛ sɛ bokiti ma bɛɛ sɛ 12 a ɛwɔ fa hen anwunu kɔ di yɛ deɛ ne yɛbɛdi no nyɛ sɛ yɛbɛdi deɛ yɛ nko a yɛbɛtwe yɛn ho so afiri deɛ yɛnyɛ ho yɛbɛtwe yɛn ho na ne bɛma yɛn ho ɔmɛ no nso atumi asi pi na atumi asita obi wɔ asikyire yadeɛ diabetes doctor say ma woni anasa oni asikyire anuane no oni onum na nunu ka asikyire anuane ho odi asikyire anuane na osan nunu a de okɔ square 1 o hypertension doctor say no maduro enkyene mwa teso obedi nkyene kama se obi adie on don tehwe o nipa de se o mo aka no a obi adie no so bedi bi no wasagum kama no wadi no wasan na duro o ye ne ho mebia no besa akɔ square 1 e bedi kyere wonsa no de tia na tie na ɛno nso ɛmoa ɛnse nipa pressure kɔsoro saa ba affect kidney no nyama bebree nti yɛ kyerɛ ɔkwan papa mo afa so a yɛ mɔmɔ den sɛ yɛ nyinaa no yɛ betie ne yie praise him yɛ wɔ nuani bu hɔ de a ɛde ania ɛwɔ sɛ yɛ ne die ɛna nuani bu nso de a ɛwɔ sɛ yɛ tesoɔ bibi wɔ intimi nyimfiri yɛ akɔ mu kura o mu sɛ ebi a ɛmoa de na nso ntimi nka sɛ ebe yɛ fi yɛ akɔ mu kura na nso obi ka sɛ obi yɛ fi na akɔ mu so a ɛne ɛnyɛ mfam so edu ebi a ho kyerɛ betimi aba yɛ bɔ ne yɛ so saa ho kyerɛ ba ebi a saa bɛ betimi ebi ama na yɛ yie no bi nipa na ho nam yɛ basa na kɔmɔdɔ saa mɛ no nya duane bi yɛ sɛ saa duane bi a nka ho ne hɛ dani mo no ɛno bi nko na wɔ hɔ de a obetimi adi ana edu ebi nso de a na program bi nti na bi kura wakɔ wedding na wedding no ebi a ne yɛ kan sɛ ne bi abɔbɔ so akyerɛ mo ne yɛ sɛ ɛnyɛ but ebi akɔ program bi na wedding ase ana sɛ bi a mɛka sɛ bi a ayi ase ana mpo asɔre program bi na dwumadie bi mu ana occasion bi mu kura adeɛ ɛne yɛ sɛ mfa sɛ bi anka drinks kura ne yɛ sɛ ɛnyɛ ɛma nipa dua no ne yɛ sɛ once bi deɛ ɛnyɛ wo hwee sɛ bi a once bi na sɛ yɛ sɛ meat pie kura na nka ɛnyɛ na once bi na wodi meat pie ɛnyɛ wo hwee sɛ wontimi nyi mfiri wakɔ mu koraa adewe bi a wobɛtumi yɛ nemu te na yɛbɛte soɔ yɛwɔ nuani bi hɔ de a yɛbɛte so koraa ɛna bi wɔ nso de a ɛsɛ sɛ yi firi yakɔ mu koraa na ɛboa yɛn kɔso bi nipa bɛtumi atu kwan na ho kyerɛ akɔba nuani bi hɔ a ɛnyɛ deɛ ɛno no
enye udi ne da emwa ba da kuru bi de udi a ana udi a ene enye wo hwe ye he no nso amen nanso obi ahwe ye se omfa ahwiase enye enanena me wiase o ye se ebia o se minura so ka konda betimi anom te bedum ebe na fi ese ne fridge mu ho an wonom da bia wanti asama ka na ase praise him mo ade die ye kire mu de odi bi so fridge ma enye hwe visitors obi ye ho na obesra wo a obetimi di ama no be se de wuwu nim ene de wugidie no nye ne ono wugidie ono nim nsa enti obesra wo na wo diet ewudie no enu bi na de okoma na dia wa hwe kura no a wonte wase die wo de besem ho de oho besra wo a woni problem na wan kasa no we de nye religion o megu ase na me yesa me nye bone o nye religion asem we de nye religion asem praise him montima ya she no nso na timi aboa yeso obetimi asabu but wa de bi awuni obetimi aton enso wa de wuni anje se bia yede kan eni ye bobo so nyina bebrenu no abu nanso obi otimi aton ni mu wan kasa na wuni eni wa na wo mpede a eni mfonso bi eni ho eye diet uni obedi wo mpa obi pe praise him eni pasa na wode ma say ye okay ede yango pon ase na yehunu se enuani bi wo ha enuani bi a faba enimo no anase no ye baba so mo he no nso ne apo ho refined and processed foods ni nyina de ye betini die so kura enuani bi a ya po ho a yayi faba no afri ho bia no ye beti ni die so kura ya ho odinti na tini aboa ye na ye boni me be so ene me bo so dia o se ya avoid dia ade di kan kwa no koto dia nese expire food dia expire foods ni ani bia ba koto bia no a lebo bo ho bia no ne wa hwe sa expire eni an me koto ade o store bi events prekase mi yusupa ati be kan wansem na powdered one the bien who am fa bintum kwa munie very our health benefits be bre eme bo be chechi mo akire mo na yekoto ye no aspire no say me ne ko ababa wo so o sanka dala we de nya hwe sanya na me hwe na nti ya twere ko wo sa aspire e de bo won kwa ana so unu se me uzu se me ngenka ngoma na enuane aspire no udi e betima ko so cancer betima ha oni padua pa ti bi spire mo hwe se ne bia esetie mo ne se umoje adie kura ya de che kura no a do de che won na nase amen ndi ene ba kono no ana afi ade ba kono se yi fi akwa mu kura nso ye aduane nso a ye de eka hu na aye aduane bi ye de eka wa ye bia so bia je adie kura na wato oyi hu firi won kura eka wa aduane se ye aduane a wo pe se aduane popular food ba kwa e fene se kura mutade ye no de ehuo eka wo no wo mo no nti ebetimi a hwe ho firi won kura aduane bi ye de kan ba ye bia no enye ebetima ha oliba ebetima ha obra bo no a eboa o wasetena mu no ebetima ha o kidney nso so ni saa na ma ni nyina de we ni ya boy de kura ye woni ni bi won so de ya ebia teni e bete so na akopom pa na ka se nuane ya po ho no de ye be mo bia se ebe hwe ni de ye yente fried food so fried food enuane bi a enyina ni pa se ni fried food enuane ya chichichi bebre no de emba so na afi sugary food nso asichire nuane pa enuane bi asichire ayane ma eno no ena ma se asichire ye tamfo gasiye pa ba pomuden ho mba akopa ndi ebeti asichire nuane so pa yi okosto obi ana akoto se biscuit yo na ohwe sugar content no asichire no ewo ho no edoso pa na ni entoni yese bia aya huhihia bere pa ti asichire nuane no yebeti ye hu afiri ho bibi se bo fruit wan kasa no enye se munye adie kura o
Yemo say o tini die kura so bo fruit. Na donuts. O friend say donuts. The person na di be pen. Eno a onia ba akon, nia me nua bi amanim, o ye believer. Tina na mesem asem ya obi bisa me ho asem. Na me kan say eniani bi ho a ese otwene ho firi ho na de wo de kana bra bo ho bebo no. Na me kan say donuts. Wo se bo he. Ebi na mesem ba ga imu mato am luko am nka me kodi. Praise him. Say wato donuts se mienu. No kan say eno ha no. Am so on say Tanya ni we nyina no emwa ya pomoden. Emwa ya pomoden, praise him. Ndi anya very careful na cakes ahodo cakes. Eno no teso. Ibedi kura no ibedi yesi ibedi enye den. Asoro fo enye den. Mon teso. Ti ubedi teso cakes no na ice cream. Ice cream ahodo eno no momoden pa se sugar no nti o ne be sugar wo mebre nu an emwa ya pomoden cheese no sana mane nyina momoden se ye beba ye beta chire we de ye bobo bis na chire mo ne afi be mama hu ohawo a e de bebre mo oteso a na aboam some drinks ahodo momoden pa ye pa se mo ba tene no so pa ye pa some drinks are bebre nu aba dodo no no ahodenim obanom kura no a yese yenka se enom kura ne mom ye den teso me mese mebo brand bi din ne mo se e kan some drinks ani pass na we dey ma se a o munim oze obi anim and the sugary foods no sa na ma no e be teso pa ye pa na fi enye no nko ye koso ebi hu na salty foods enuane enchene ayemma ene bebre hu a enchene pa ayemma sa enuane bebre nu enchene ayemma enchene emwoni pa brabo di aduane enchene ayemma no yese eno nso ye be bobi edodo no aso di a kire mo monte so ye be teso pa ye pa ene ye wo junk foods ni ba se ni junk foods no nso junk foods yebeba so eno so enye kura ese yeteso obedi kura no a teso na atimi aboa milk no ne ale bebre no so no ese wo bomoni ase yebeteso mo nyama dwene se milk ye pan de won no me sa da bi emoni papa mu den yeteso a ebeboa ye pa ye pa ne no fa na fe tin so tin ahoro bebre no a so no cafe room tin bebre ho a cafe room bebre no a wono mo eno so emwa we aye kanyina ebere ma ye kwa ma ye nkokon ma enkyere enkom bebre yen se obo so kire ma na eboa tin obetimi anom enya se bia wonno kura wo abrabo mu kura ye mo ma ne nkofom de cafe bia wo mu bia no onom no dodo kwa kira emwa caffeinated drinks no ye mo modian se ye behwe ni ye pa na e ba ni nyina so na timi aboa ye enuani bebre ho a fa ba no ya na fa ba content no ya na afri mu chips ahodo some plantain chips na mo abu se ye tonton eno no ahoden na wo mo ne sua ahoden nim but say wo ka say o we a once bi na okondo na ase ni tobi awia enya hwe but say wo de ye wa de a da bia no na wo we de a o ha ni pa bia no ko body ni em benefit ndi ye ka junk food ani ye ka aduane bi a environment se bia nutrients bia nimu enuane bia enuane nuo bia nim yesa enuane nuo ana sa hoden bia nim no sa enuane na junk food wotwe ho firi ho a na aboawo amen since ene yani ya befa kwa mo furo besu ne ya ya de a ene se nkate cake na obeye na be wa be ma tesi chire no so dia no problem nkate ye but the season na de aka ho no hwe ni ye nkate cake sa na ma wonyina no nipa bia no opo aho oden dia a enuani bi hodi a obeka se no mi ni sa enuani we enya se de ye die nkwa akwa ye mu no eye no nkwa na ye bedie ni asa ye didi ye enye eno nso emwaye ti ala mo hwe no so pa ye pa imagine se ana ye but won teso imagine bata ahodo on nyina na ye momodi ama na nidie no enkofom so bi beyi ni ma obi so beka so oyi ni ma bebre no afina kwa mo nso aye na ye bebbo ni nyina so na me se enkosie no ebebo bebre
Yes plantations yen fi akwa mu kura na se yen teso kura kesanya se edu bi a meat pie no ne adade nyina no ubedi a teso ubedi dem teso pa because ahode ewo mu no esua ahode ewo mu no dodo no afla ayi no ntata ni nyina enye ntata na firi ho na process e fa so nso ebebre but nipa de edu bi a ho metnya a kyerɛw wona mkwan so watu kwai na meat pie auto bi di anya hwe ahonche betimi aba na so no se ahonne ho kyerɛ na aba wo so na ahonye hi ade a ene na nko wahwe ne die yie pa na eno so na etimi aboa mo amen na fi sa yenyina ni ya ka se biscuit bi a won se biscuit bi akɔtɔ a ya na mo taa de etrɛtrɛ gbɔ ho content no ebia sugar no ma kyɛ na dodo a ɛwɔ mu akora waka hwe abo ebi won so enkyene a wa sodium no obohu se ewo mu no obohu se esopa ni wa jai didi eba bo awo na no na onyankopon ene ye ka ho asem afi nuane a oil nso ayema oil nso obomodi ante so obo na bia ne obe na abumu no tum se oil ayema pa twon na bi ade wan emo apom ben economically nso enye wasa esika kakra bi ebeboa eno na ewo se wem nyana se yifiri hakwa mu a wo sa ye di dieye no na fe di ahoden ebre na di ahoden ebre nti omomo ben se mo bete sa anya ma no so se unya oil bebiri nu aye wo di aduane bebiri ni mo di ana eda na saturated ones no nya na ntaamwa di eta de da na bebiri nu a di udi su anada di ntaamwa na bi won so di a eye pa na so dodo no a enya ne de ye ntwe hu firi ho wo ahoden a okokuru wo bituma nya de ye yentimi nka se de ne dodo no a so virgin olive oil say the best pa ye pa na so ne board den de kan bo ane board den coconut man say coconut oil so and so ne board den so ye pa e do so bebre dodo no a bebre no a ye na de enya ne de twe ho firi ho na nya se de eye so nti no wo de egumu twon no wadi ebe ha ni padua na bi wo mu a emmo ni padua yen he no so be nti yente so keeps no so eno so ye dey ma ese me bese me obi brand bi de man no monte so spices se no mo ben se mutimi e bit mate so na atimi aboa ye na fi ne me bi won so a tibom nkusua ne chie no bua o chikusua bi pa o pekusua aya chie di pa ne pa no ene bi aka senka tin bi a na ne ma dia da bi kusua ni die ye ma kusua kura no se o ta tin ni die so bebre emena mema ye nka won wasem na me bua Yesu an kondem ti wo se mu hwan na ho na ne babusa na kusua o de bo ma no ana obusa na nam apata o de awo be apata ma no ana so obusa na pan no a o de bo ma no wo se mu am ya de boyenfo ko ani me se de mo de ne pama mo ma ne se apata ene kusua ene pan no ya de papa wan kondem e bebiru ho edi enso ya kondem na emom ekwan ya ye fa so kusua nkasa no cholesterol wo mu no body na nkasa eye bi cholesterol body no nkasa ye bi ana enye bi so firi ya na ye die mu eni ade body no e wode ohwe eni se udi kusua mienu de akora na wo sa akɔwe nam de ya cholesterol level no ebetwam ana enya ne ho ne ye ka cholesterol so ya de bi ehu pa yiye onipa ya nipa dua mu de mo ben se nkosuadie mo nte so kosia kwa de mo ono akora de ye de mo ne tie de ebe ya je bia daku bia na wonu mu account obi wa daku bia na ya kai ni zirim we de ni nkoche ba ko be mi ni we de nya erade wasam se what you for de na so me kon do ti we de mi enen kwa mi di ba ko bi praise him ti ene de eba sa nso a ene na obomoden se obohwe ni yie pa enti yese ne me bebre ho a yebe yi ehu afiri ho pizza ni person na ti pizza ebi mo na eno se ede na so teso se bia obi na bia ni birthday bi na wo die dia na so ni ne de wo de ma wo dan tin ene de me yem ho fi kakra
we de ene de ofiri wo chene kono ya me bonnet nkwamu a meto ade papa so eno de but ntinya be sa ene ma bebre ho a popcorn so nya de popcorn so sa na mani nyina ya na ho den no ya na esusa ebi wa na si ni pastor na popcorn pe on se bu ha na enchene ye bebre ebi wo so asiti na doso asiti de ene sa enchene no ne anwanwa no de eno ne ha bi no enti once bi na akọ no de a obetuma to biare but emfa nya de a wo ya ne da bia ne mo se o fi se ne nyanwe pa se mo no opa ho oben so de a ne ne mebu ho a obeyi afi wakwa mu kura ebeboa wo praise him ndi yes sorting so enchen nu ya ne bebre ho a ye ebeyi afi akwa mu ko ne bebre ho a se ye di a ekọ ni padua mu a emwaye on se enuane a ahobe enimo no se udi a enuane bi des so enuane bi ahobe wo bi a so vitamins no minerals no ewuwom potassium ene magnesium no ne enuane vitamin E no ne vitamin D ne vitamins bebrenu a nutrients udi a wonya hoden na sa na mo wonyina de process one afa ne ma bebre mu a and also kwa na wokoto a hwese also na me koto no ebu ha ne atwere gu ho ebu ha na a process di omude ne ma bi kwa kakra bi aka ho bu na omude milk kakra bi milk wom asite kakra bi wom and I process no bi se bia wo de yes ye yentani also nti ma do ko no ye wode bibia ni mu aye natural ho eno na wodi a eye o so obetuma di we die na so no se mummy we di natural 100% natural no a bibia enimu no a ene obenya hoden more dia tenase ti mummy eni mummy o to bibia no na ya hwe ni ye pa ti aduane a amode enimu no ya na erianu no so enim on healthy diet no yo bibia ya na efe na trans fat na sa trans fat no so no se eno na ede yekomu a etinima onipa oba koresoro no ekosoro yese dudu no a udi eniani bia ivan se bia ya process no ya na ade bi wo mu a udi a koresoro level no betimi akosoro koresoro so bone no low density hyperprotein no enye de papa mo jemu a emwa ebetimi ekun ama na yeye yare ebu wona tebie bo ne obi wo mu na obi wo mu a nyesa bi a bibi na etwa no de ene ya wote yeti pa ye de yete bibi wo ha me ne ya silent killer ebetimi ekun kura botman nya stroke kura anya me amwa wano ano no me go ebi a mo sugar na akosoro me ebi a me ntibi bia mo pressure bibi a menuma duro bia me mfa bibi anso manage ebi akosoro but enam se ema me sign bia ti me ho oden me kwala me ba de kubo ho se ya me amoa na kukuru ahwe wosi ya wom ya me amoa na enwa no bo on anti ya na ade a nipa bia no se enya sentence bia na sign bia we nipa bia me ha na ehu nti ye boso kire mo se ya re bebre we nipa ho a wan hwe ni a enini ho de no say liver problems ne kidney problems no enini ho de no na de wakogina ba bi eni se wugina enini eri bo ho a ye dina ebobo ye ho ba ye free sa ne ma ne ho a wo ma ye ni ne ntimi mo ye praise him because ya na ingredients no a omo ede ye sa process bi ameka sa ya po ho meat pie no ne atwemonom ne dia ka even say atwemonom say ana mu say ani apo ho fra no me ye no mu say ani apo ho ayi na wo hu nyina ntete no so ntete bia ne emani panya hoden ntete bia ne aduane a yempo ho no a ntete wo ho no emani panya hoden ti yi firi ho pan so a na mudi a ahoden bia ni ho a obenya ti yemo be se ye pa hoden bia udi healthy diet ya no provide nutrition for your body to grow enuane no bebre udi nuane ahoden wo mu a ebaboa ama wanya enuane a anya hoden na wo de ani ne kama
tie so ebese nya hoɔden de a ye ni nuane a ye kyerɛkyerɛ mo na Nyankopɔn asɛm keka kyerɛ ye no na anuane bi a ya popɔpɔ ho no mesi kyerɛ kɔn ne ade no ya mama no nye nte so odi de kɔn wonye anyamfam so ni ho bara se kyerɛ kɔn de ye very very careful panti anuane afa ba ni mo no se odi a utanya ne anyarewa bibi pa wobetuma nya akoma ya de udi nuane ne fa ba no saa na mane ni mu a ne asikyire no ne saa na mano aye ne ma wa ne betuma nya akoma ya de na ebetumi nso amonya diabetes especially type 2 diabetes no obetumi anya colon cancer etokokora ma etonipa ye nso na kansie ni mu no cancer hodo ekum nipa wo wiasa etoso 9 kokokora ma tonipa ye colon no mu no ekum nipa papa open cancer hodo ekum nipa papa etoso 9 so when ni ya obetumi anya sa problem no ne yedi nuane bi a afenya no nko odi nuane bi a se cancer hodo obetumi aba akoma se yedi nuane bi a fa ba wo mo dia ye risk anke di benya even se bi a akoma ya de heart diseases ni nyina no ebekọ form one the best one empa koma ya de one we dem ompa koma ya de mompe paya mo sama me mompa koma ya de one pa koma ya de ye mompa ya manan se ba de o me o so mpa koma ya de praise him so obi ampe se udi nuane a junk foods ni ya de ade no a one chronic diseases kwankoro ya de bebere no a ana ede bebere wo na ehu pa yi pa bi se dodo no a ye di nuane a enye nutritious no enuane a ahoɔden ni mu ya popɔpɔ ho asisira ye ma enhyira ye ma oyela ye ma ede ya cheche wan ya cheche ama na ahoɔden nyina fim ekɔ system ni mu a ahoɔden bi anim wona mo sa ahoɔden bi anim junk foods no dia ntina ya to dey say junk foods junk asi ye bo modern say wodi a eheda emwa because I know no utadi a wunya ha fat food no ebema munu say enchene asikyire ebetimi man asikyire ni mebiri kwa betimi man be makwa ado benada se udi asikyire mebiri pa na wo sema ebedu mebiri no be makwa wa ho oben kra no ebekɔ fam kra na enuane mebiri no nso ahoɔden ne mu nso ebetimi akɔ fertility infertility awo kura etimi si awo wo kwai enuane ani padidi basabasa saa na ma nyina no etima afete awo to bit papa wo na awo kura na ma edumi bi enuane bi ani padidi die no akɔ ne system no nso no na esi kwai enti die ka no ya awo se ma ne ya asemi hia pa yi pa amen praise him obi a wo ha se ya na mo ha se ya ensi na ngopon ni mu nyam good enti yuguswa adebu on se dodo no a wudi nuane a saa fa enimo no ne nkyira ye ma no ebetini amonya mujaboroso hypertension mujaboroso na wo mujaboroso nso na akodi bi saa na ma no nso a obanunu no da bia ne yanum nuro nti ana ama pharmaceutical companies sika no omunya sika nko a no omuhwiem because ya ka tell won say unya diabetes ya obenuma do akopeso bewuo unya hypertension ya obenuma do akopeso bewuo unya asthma ya rebu asa ele sa na tie dia say na nipa no odi asena adwene mo sa but say nipa di yiye pa no say oba say help work be monitor no na or the diet manage na pomodin ne hypertension ne ma hypertension dia be diabetes ne dia be ne mo just obi monitor so want to monitor how they also doctor monitor wo praise him go say e ha no ye wa chiri obu hypertension oni BP monitor bia nanka onu a tim monitor ne ho ana say o sugar o timi check onu ni sugar ehwe na o say akonoma na for or the diet manage ya onu a be hunu ene say wa want to manage na help ka bia manage na doctor bia manage dia any advice about so beja waduro no into of us praise him and so do no dia ka ye numa duro a enka ye papa ye pa enti dia ka kire mo no se udidi nuane basabasa so a ade ma ko asa so a poor sleep un na kwara sai
poor sleep. What that? Never be no one how to money on so. It means someone here be poor nutrition, everything or how be no one abroad. They said your own manager will life for never be no cry, never be better sin or brabum. Praise him. The money on so pay pa na yinti momo den say he bit me edidi nuane a ahoden ewo mu. So wudi nuane bi ahoden ni mu a ebeledu oba so wudi saa nuane de na etere wanu mu a da bia tofe mo fa tofe ana tofe me na man kana saa obi wadi e wodie pa odi papa anya kura teso ene be kura so jadie kura jadie na abo na edo how udi consem edo how can say benefit dia no ebe kun kakra nti ebe kun kakra na ebe akomanya de ya bro na ebetumi de heart attack ya bro wakoma betumi a chew na kopɛ sanya ene sɛ wudi na achi wo ene bi wo mu wani fabia no de wudi no na wudi ko wani wudi na no fabia no onya de wo pɛ to no apa so fa means bia so no nya ho na tena se na fe de wo how can say ebe fe ni fabia no so bi ma fati e kidney so nya ene e kan ho asam so you have problem say so ni pa mo ho ni maka cho say oliba asama ba ho o kidney asama ba ho na nyame amoa a na afa ene hu abaton so you see this is a ho free eniane ya process ya ho bo nyina ana ya tebo kura ni ko natural ni di ya ibina ho be amen ji mo hana so fa ye pa nessa aba pressure dia high cholesterol so heart diseases na stroke and osteoporosis ya unompem woni ya wa yenya ne papa ya ni na ni ya ne funfun bi ya nompem ya de unompem was cancer me na bi da boa ma onya ho oben nyina no o be laka wọ́n ní ẹ̀wọ́ díẹ̀ ní náà yìí níbi ẹ̀kọ́ ọ̀sẹ̀sẹ̀ nínú àfẹ́tọ́ ọ̀dá àjẹ́ sí sísẹ̀m náà ẹ̀sẹ̀ kọ́ àdé wúdi yẹn ẹ̀kọ́ ọ̀bẹ̀lá sùn nínú ẹ̀yẹ ẹ̀mẹ́dún bèbí you call something insulin resistance àfẹ́ wúdi yẹn ní ẹ̀kọ́ ọ̀sẹ̀sẹ̀ nínú à yẹ pancreas no a wọ́n yẹn fẹ́ bí ẹ̀ mọ́ ọ̀bẹ̀rùnzí bíbí ẹ̀fẹ́ ní insulin na ẹ̀nọ́ na ẹ̀bá manage ènìyàn sẹ obìnrin sugar no náà fẹ́ ẹ̀dẹ̀ ẹ̀nọ́ sọ àtìyàn ama ènìyàn ní ẹ̀wọ́dí yẹn àdáni glucose náà fẹ́ ẹ̀tìmẹ́kọ̀ bẹ̀ẹ̀bí yáà ẹ̀nọ́ náà wọ́dí ẹ̀sẹ̀kyẹ́ ní ẹ̀nà wọ́dí yẹn no resistance rate ní àbá àfẹ́ ẹ̀ntì yẹ bio àfẹ́ náà diabetes yẹ bá insulin náà ẹ̀bà no wọ́n náà ayẹ resistance àfẹ́ asẹ wàtẹ́lẹ̀ tó wà because ẹ̀sẹ̀kyẹ́ ní ọ̀nà ayé bẹ̀rẹ̀ ẹ̀ntì ẹ̀mọ̀mọ́ yẹ ẹ̀mọ́ nípa ìdíyà no di nìyà ní bí i natural di ẹ̀nà mọ́ mẹ́ gásà natural praise him nínú sẹ́ òbí ọ̀há sí ti ẹ̀yẹ́ náà sọpá yẹ pàá ntí àmìyàn ní mẹ́bí hó à ìdí à ẹ̀mọ́ ayé náà fi ẹ̀yẹ ẹ̀nà nso yẹ́kẹ́ náà sọpá sẹ́ dídọ́ náà wó bí nìyà ní bí ẹ̀yẹ no ẹ̀nà nso ẹ̀bí máa fẹ̀tí brain no bí máa fẹ̀tí brain sẹ́ òsì jẹ́ nìkura ẹ̀bí máa fẹ̀tí no fún memory bẹ́ẹ̀ ti ní àbá ọ̀nìyàn ní yẹ́dìí no ayé nwaanwa ayé nkyẹnẹnkyẹnẹ ayé sitire fábẹ́lì ẹnu ara no ẹni yẹ́dìí kúrọ̀ ní ẹ̀dẹ́ bí yẹ́dìí kúrọ̀ na ẹ̀kọ́mìlẹ̀tì ìbúra ní ẹ̀kọ́ mọ́jà ní na níbà náà ẹ̀brẹ́ níbà náà ọ̀brẹ́ yàmí àmọ́ àná nsàfẹ́ ẹ̀sì wọ́n sọ yìí o ẹ̀sì àṣẹ ẹ̀sì ẹ̀ níbà sẹ́yìn ẹ̀sì ẹ̀ kídìí àṣẹyìn afi yese na onya koma ya de pa akoma no ene ma ase wo mu de di nyame na beji no di nyame pa na beji no ade ntia banka kan poor diet healthy diet so die man ho tono oni me hana so pa yi pa nti eno so ade no no na e ka se e kan
I bet also I bet my cause depression poor diet no. Remember kidney disease they say a dose the more money said here and some I say it no and the poor diet yes the answer to me no I advise say and Sanya no poor diet and so poor diet the power and a junk food no the beer ni more no so the way to me no when to yes when put me yes it will always a one normal sound but the any to go and some be so and yet sugar food salty food and one one here and the man on one almost with you and cram go so no one the dem almost you I know no tia na pan ko omni ahone my ni eniane bia edia ebenya hoode na ntime mu akos cancer no ene no ekwane bebre pa yie pa yen se enchi bia enchi me bana wie nti titu no ana as will be a premature aging so wo ni ani bia na se eniane nya so a nyame amu akora no a ekoso no abobo oba be wantem we oba we oh yes and you have no age no na o che wo age no and you all say and say ni ani yan so e bet ma say o skin no bet ma say no bet ma fat ni ma be ge say and ni ma be no na e be ni pa maka say reproductive system e bet ma fat reproductive system no awo sam ni ma be bre wa e ma fat no na me nko details ntra mo mi ni ani a e bet ni aboa ye because ni ani a yade ya shero one preservatives to be no moment chemicals na dey prevent aduane say ensaye chemicals na wo mu no chemicals and after e ma color ya ibo ani a share color nko a no akoto no wodi never e bia aduane na ene man ye ihwam ana sa man ye ana man kama ni na no emwa Momo den say and then you go somebody by actually and say one cancer obakoto juice you say no me and now we are replace and the natural one no who now one is the corner na ba wonu me na hwe nemo bomo den say you don't want to mountain juice no go fruit juice ndo no sugar nko a do no a the one the na no almost about channel my minimum on your for so was about channel my food that's who's on the mama Jesus okobo ni mti akora famo to sin the famo to ni mo no ko ne be praise and one no timo ya no so ya ho no da bia me yare ya ho be bre ni no e ni ya bi so Ebi be bre ho a mo entwe ho mfi ho kura ya mo poni zafo na maka tun se ebi ani mo mamuni ya baba na mo so ya me ma ho kwa ya dia bi no mo wi nam pa na moro yo mo wi na moro pa na moro nemtunam obi no mo wi pa ne me do a o se ya ti so pa bi no se ya me ba bo aye amen obi anya futu ana nti within China, the more salt we eat, the higher your blood pressure. And the fact is, you don't know who doing China, the blood pressure there. Pressure should be a little years. I have a pressure. Akuma, here, Mujaboroso, when it's China, a cost. We are the pan, near. Pressure, or a dear bay. That is what you are doing. The new man said, won't you obey? So, and you are getting what you are getting a family. The new man said, they are saying about a year. In the year, see, in the year, insulin resistance, and if you have good diabetes, sugar, a bit more cancer. You are given the one and the day. Not say, in the year, near TNC years so. Near TNC years on Quadia, and never wine. They are 4 years. You are Faba, some will be on Faba. You need to go to a big moon, and one source, I would be one dear. Ubedia, Tessos. Then someone you can have. That could go much like a commodore.
na me na ese die ni na wudi do ko dia na ni pa na akwa ho yem na otobo fruit bi ade yesi ni olo ha si asoro fu no ya yesi ni bo fruit na asoro ya ko yesi ni bo fruit fa si asoro afro ya na asoro ya asem yesi asoro ya ko yesi ni bo fruit no se si ni ti so mo bi bia ne ba so man amfa kwa sha na asoro fu ni hu ya amaka se me ti ya me asem obetumi adi amen meat pie obetumi adi bi nanso teso ye ko obi be so ye won eden no say we dey one day or supply meat pies ani ade a o pa adi o mpa nso a jai obi dey mokwa yi ase obi supply sa na ma no o pa no mpa nso a jai enyem fom so ma nipa no o me nyina ye nsori ti nyane bebre ho a ye di a cholesterol be ko high blood pressure beba cancer ho do beba yare bebre nu anya ya funu nipa obi odidi ntantam odi fast eating odi milika no me na ade ebetima affect him bebre oyam betimi ya wo ya yam nyane bebre na yedie ntimi consume ya yam ni yare bebre nu aye ya mo me he no nso ne ntwe hu mfi poor diet ho ne me ni healthy diet ene rade church ye na ne na obema o kidney no liver ene o heart ene o brain bi bia be yedima ya kama yare bakra na bia na bere yade bi na abawo ne mo chronic disease die na go pon tia sie die oni ne bonsa ho kra asafu hu wide na se kase e ma wo ene ba sama ba ye nche enim sa sama ba wo tia asemi mu na nkofo nso wo hyira ye ne be hwe ye bibie mu yiye ne atwetwe ho afini me ho de wo se ye twe ho firi ho kra de wo se ye teso kra no omo ho adwene omo apomuden nti omo ahwe omo so yiye eda wa se when everybody used to be amen.